okwan okotena akonwa mu anasa mokotena mpaso anasa no na ekosen ye pese esua de eye ne sere wakai ne dabi asem bi atwam ekosen what did I mean? So there was ukoye wo o sho koye yankoso nti wode no efa ye funu wie nyame aboa ma me asoso mu amwa wo awie ena wo se akwada ne di sen no ena wo bosome miensa ena wo ko ne ho esa wa ko se oni sika ena asa be fa akwala no na de ne koye na kasa ne nyemu no me no asebra na me heda ne nim nti se na wo yire na me so me nim so wo yire ye nti me nyemu wie ye na me hu se ne fie ne kwa wasi awie a ono oba ne ti na oba ne so enwo da na wodi ka so awo na yire film enti me koye na me ko hu sister no fera me de akora ne ma be ma se me yankasa de awale ne de me mani nye ho se me wale na ma me so ka chem se oba na ma wo no ye ne de enti on de akora ne me ntwachiri no no anhwe no na me de akora ne ma enti me so wo ko no na o ma me ni ho na ma me ni ho enti na wo fa akwada na oba na be ma oba na wo de ne koye na be ma ne wo ho na me de ne koma na ne yire no so wo ho na so de ne ma hwan me de ne ma be ma na me de me da ma ni ba enti me ba na ma me bisa e kire ma me frefo ma do bisa me se akora ne wo na me se me de na koma be ma so wo hwe ni nti me de na koma nti me ma me wo anwale kwa no dimrika e kwaji akora no se o ma me mfa akora ne ma no batampa o de satan de no wani nya wale no nti na wani nji akora no so na owo ye no ma me misa we o mpe be ma ne de but nyinsen aba wo no so aba wie wo ye na kwada no de feeling no de be kan wa bra bo ho e de puntuo no de be kan wa bra bo ho na satan na ho kire ni nti wa nte hwe me de ma nte hwe oba bia nyinsen no wo ani je so no nko ba na bra bom o me wo akwa nde mani je because na me ma me ye me kama enyo ma me ya wo ye okama wo ye no na obi nhwe wo ma me ye okama no krampo be ka ho bi ena still na wanya ni je bi sa akora ya ba bra bom ase menya ba bia medri de de ase menya nyankopon wa che me ba me so se me so metimi awo bibisa na obi ana awo ani je ni mu e de be ne koka na che na ma me hwe no na enkoye na ekoye ba me tena se dwene wo se ase wabu me kwase ya enti won fa ne ba na me sa so yi mani a bia na bedru ba bi na ma me ni ho enti ande wonye ne ba no hwe no bo so me miensa mentimi sa anfa ha wo meto ma me ni so bi okay ene ma me de akora ne ko Kevin baby tissue wate me so na me se me de hanki kula kitane nti odi ejai me nso yankasa me de akora ne ko no ohu a ompene ntina na woni ho na me de akora ne ko ye na ma me ba na okoje okọ ho nti ma me ba ya na okoje akora no enu akiri ma mfle ni pm ena ma me de film ba me ma me film kasa ne mu ne mu na me konya ba ma foforo okay on so kwasa ba ma ko di si obi so o kan play ena mi sister na o di si ni so se melish fo ni to akora no se ne papa nhwe no nti bia na we na adom abehwe akora na ma na meti ase ampa so ono ana abeso me mu ahwe me ehwe ne wa ahwe me ama beso me ma me so nyina na ma me di afiri okuno ye fra ne sen ye fra ne da ya da na seme ye pese ya da na sentia bra kwa kunyame nsha ba bi owo bi anye obi ana akwada akora kita na obeba ne nchen se wona ne betina hwe no enti nyame nsha no no nsha na na wa akora na me ma me film nyina wa hwe no me ya me kase me de be ma na ko ba bi sia wasi jai we ya me be kura no adua na mbo na mane me ka wasi jai me mpesa akora me hwe no ese so na dwuma ya basa to ono timi chire ne yam no diska na ma akora no oh ejina se ni kwa asa akora no so papate kuro ni mu de na obi chire ne yam de ahwe no no ni kwa asa metana se ma ne fa ne hudi te akora ni be wies no be wies ku this year ya just for mu chire no ka hu bi aye fa man from asam ne yeken bale kase oshima man from okay itbi na me de kwato ne bra ba ko na ne bra ne sa asam ne kora nya ne won se wonti obi oya adwuma no won hwa akora oya adwuma ben oya carpenter na no da so ye koko wakoye koko fu
na ne bra ne se wo be frɛ no amena bla akora ne sika no de akɔ register JHS no afedi wo so wa frɛ na da me kɔ manim wo frɛ no fɛ wa amfa phone no ya be fi se so me kun so na dwuma ye basa sika be na me de ma akora yi ade akɔ register nti madam fu bi wo no se me sa na te de me ho sa antena na maka che ne say o the case na ba ho nti won pese 6 million me fa ko register na madam for ne friend no kura no friend no say ni ade che obeba kuma se to baaye no na o friend me na me hia no na o say won the 6 million onya ne nyina nti me nyi mu 3 million na obe send the account na me de me show me sem pese mba no etimi register no on de ko twe me show me na fe de eno ano no fa sika ne bia bi na nkura ndi atwere wi tina no na me se da bi me friend na ka che say akura na wi nti wo mo oboa no ho na nyankopon ya adom na basa akura na enya school no wo kwa waboa me friend na so wonya ready say obehwe SS enna man ye me ya tika me bonidua nti wonya ready so obehwe senior high school na oboy ready so obehwe de adwuma oso adwuma na oka den me waka sa na ma me bufui to oka na nka me bonidua na me sister panyiti manim say ya na me ye ko no tia me ada ya ota bobodua me nya bi dent bi sister tia me na me de eho blono ni bi ebo odua no nti maamo me nya ne da bia me ne kasa fon so me ka chenze wo de ya na ye me ya me nim se din na da me so nti nka ma bo odua mo wu dadaada nti dua no me nti me amo me tena se ana me se da bi ma fa asem na me da mo be du sa akura ne school be ba no me frɛ no be sa atoto apapa so na akura no abetene fi enu anti na me de ba ha awie boni bia nim akwaba ya nia wa be fie wate people ani wam ni so na ada na ade anti na wusu no ensam ne do so emu de ahe na yawo ya e ma wusu ma me de no o ma me de no kafra ate e ba to an pacha o de no no hello pato me nim no me pato adaroma onim ne san wonim ne kwan be so adaroma me ne no ba me pato yo akura na di mfie san be 14 kakra 14 kakra de at least 14 years 14 ene kakra na ohu na di san oi ma we me pato de o kan kama mintie na papa no na me ne wo kan no why asema me pesa me bisa na no na me bisa nti sa wonya comfortable na waka akire me na me se wo hu akwada na di san o ti di san wo hu no do wani kwaso ye hu no na di be san oh enchare tampato enti wonti me nka se bia boso me be dunia na afie ana afie mienu nie be boso me be no be boso mi ani emu de me hu no o te fa hello pacha oba no te hen be bia no bo akura tinti edu a menti de what se me nka pa wo de gina da no ho be te me nka me te won kan ye pa na me se wo ba no ekuro be so na wonom te o te ekuro be kuma so mo te hen fa hello ata wa nyina ba bi na asa won te ye nka anya me na mi bia me gina no me te won kan kakra ba bia ba na kate ba oba ne se akwada no won hwe no 14 years na wo kan nyina no won hwe no wa wie JHS to ana so a wo se SS de won nya krado se wo be hwe SS ni bi pa cha ya no kure yeme kakra adaroma na mi bisa sa ya no kure ana se na sitie no de be ho no frɛ me se de wo kan ya professor amenya ready na me so o kan na me se wo de 10 years ka se na frɛ me na ho na me de didero ti kan na se me se amenya ready no na me so na even at all no kura we school no a me tia ka no bisa me tia ka o de ko exam na all of sudden yemfa e kan say items idea my na wo kan we de me ready say me idea me de kwa me kan wo ha ma me kan ya ni afi obru me nua bi wo phone so ni adi bi odu busa o ti me de me kwa na asem no e bra pani ni mu ti me yesa ka ma ko bona man ya ba wa bo me kwa me ni di wa asem kan bo ni di a nchire we de na wo di matem wa na say wo ka wo bo me bia wo wo de busa na say me kan phone chire na e ti me de me yesa me ba me free ho aba na ma be sene akọ ba wa ko bona man yesa de nipa na bo aka chire ni ene ti amodi afre me ti me de me ma no kan phone franchise ne ta bisa no
Ɔse akwadaa no won hwe no. No head na me ni twa ni sika mana kwa exam nyina gi. Na all of sudden me san be ka say but do sika asem ni kire me no. Akwara bi ekura me ya ma akwara me check out so man. Ma ya. Ada no ɔse wa ma akwadaa ne ma wo nkyɛn. Men ko ma ya ya ono. Mary ada na so ma akwadaa ne nkɔ papa ne nkyɛn. Ɔfata. Mami chechna. Ɔfata. Akwadaa no pacho ya obenti wo ho kwan se wo akwadaa no enti ye bisa Mary nti ye ntia na de krontia why mami mi sala de krontia wa se wo ma akwadaa no ma wo nkyɛn no why akwadaa no de tie ni me de kwoto ne bra nanim na aban na ase akwadaa no pese oje no na ne tena hwe no ɛna me se no na wo ka ne de enka me fema enka meti ase na nso obi na ahwe akwadaa no ama na nyina duru se ntimi mfa me pɛ emfa akura ne ma wadru se de osom na oyeyi ne de woso wo beje no nti sa na te de ya ne na ka wabo wa akura ne ho no tua ne be fa wo ba nti na wo bla ne te wo ne bla panyin na ne bla ne ne wotu agina e na o se asem no mo kan ma twen asan ti akura ne wo me ho na be ma no ensusum ne ehwa akura no me bla me sister wo ho me sister baba ko na ono so bla wo ho Ɔfata pacho te de okan ye no me bra antia so na me bra ka say me kra be yesa kra me hwe ba bia me tie na o sori bibi nya na obebo mama ne e ma me bra prince me na prince na me akra no kra ko ba bia me wo eni ade Ɔfata we forward e kwa be so na e be fa hwe akwadaa ne ye ama ne ho nkyere no na bibia nkɔ ha no me pacho akra ne de wo mu ane say oye me ba eti no o ma me no ha betena wo ye da we nyina no me hu de je tin ho eti ni nyina ne sa akra no mu de e me matem eti enema ba mo ha oye eti ni nya no withdraw na me akra me ba no odene ma me a ya nkasa me nko an so me ni school ni bibia Ɔfata ikatena no Ɔfata ono ka tell me say okobo ni kura mane an sana o da kra na bre me na me so fine Eba. e be me ne Ɔfata pacho utie me Hello me do pacho mi tie on kapa mi tie Anse enkita ho ne ekomo na ye die nti ya no watie me kakra wo se akwadaa na ye obenti no onfa ne ma ansa na wo hwe no na onim kwan ya befa so abehwe no aha ono ni chere bisa ne say ne exam so kra ya hwaka no bisa ne oh o kan asem sesi ana mi bisa wo sa na o kan ye ana mi ka say o ye me ba eti say o akura ne ma me nchen ne de ma onya sa de bi o akura ne nyini a tu da bu dan ha wo ne papa kura ene ne diem Ɔfata de wo kan ne wom menje wachi nye enti akwadaa no pese wo ba wo nchen na kwa ba ma me nchen na say wo de wo kan ne say o pese o fa akwadaa no na ne tena no wo kwan ya befa so abehwe no o ma ne mra me bibi nya na o ma ne mra me bo mama ne eno o se da do ma ne ma me nchen da buta no se ne bo ono ade se ne mu atem eno no abra me bra mu nyina ba mu ma me ne akwadaa na kwa ba bia me wo o so ma akwadaa ne ma e be timi ne bisa da akwadaa timi aba nchen kura da akukura zi kura wo so watimi abomode atutu na mo akwa be ma na wo hwe wo ba no akwa akwada na se da se bia akora ne ya me pese wo ba me nchen e fa cho oye wonu ani kuru ana wo kana se me so me nim no da be ma no kura wo kana me nim no da na de na ko obi nta ko ka te te ya na ti be ma o na ka so ko bona mane Ɔfata e ti no me tie se me me wo kunu a wa ware me na se bia me wo baba ko abe ware me na se bia wa hwe akwada na me nim se de no adwuma sem sitie na usika sem sitie na se bi mpo a wo boa me ya hwe akwa no no so so hwe ne bia na me no wo pesa akwada ne ba wo nchen a me momu ntimi nkoka nkyere be ma ne se me pesa bia akwada no wo kwa ne papa nchen eye sa me kuna po no ma fa buo ene ani so ama me kuna na ho ni mu sa oh me de me no oba no nasima no wo kana me nim se ni kuru na hwe no e na ono ka te ko boni kura mane na one be ma ne tie no oba no wo ye adwuma be atose oba no wo ye adwuma be so no ye adwuma bebebe ono o two tonto ne ma e wo so mu ni ade nti be de me no na ti na wo ka ta asem na wo ne wo yere tifie na ya wo na agba akwa homa na so oba ne agba akwa homa atose wo no wo ne wo yere tifie no wo na agba akwa homa na sa wo yere na agba akwa homa ipata ho asem ne tie ne ya kwatena ti aka ho asem a ye to ma akora ne ba me nche Ɔfata wai ba bia mokotena ne nyina ne twa kama nka ma mawie wa hasenum fa ho na asem ne gu ne yento so wa hasenum wai me ya adi eti wo ya de wuni ta ma ya nya sa na pese o ka kire ye
me ka se me time se me ya ene yan kasa ekwan be woni akwara ne tie ne kwara ne de bia na wo ma ne chop money sen o se den woni akwada ne tie no na wo ma ne sika sen ma me me check come and bia mo di ma so an ko school koba ono an ka bi tar me pa cho bitanu na asema ko pa ti we ba na se me ready say akwara no o mu di school be ko student ko be ko student so fine o kan na me say me de me ready say o kan wa na say me even at me won let bia de ga akwara no so e na se wo se wo hwa akwada no ma me no se da bia wo ma ne se na de ma akwara no de pa cho ada o mu ko exam na me tro me pia kama no no tro me pia ska bia man o ma ne sen o di 300 that is 3 million na o say akwara no ko exam me pia man no no na wa be bo mama ne say akwara no say me ready say na me say me ready because akwara ndi bia ne so man ba me say kakra oh o ma so na ma o so na be ji ska de ko o so be ji ska de no manam na me say de na o so say ni papa ko kakra oh ni na 14 years na akwada na die no wo betemi asese sika wa say no wa akwara ne ho ma ana me say ya kwatena sika ho asem papa ko man ba me say kakra papa ofata se wonim ba hwa wontimi ni akwara ntena me ka che o play nye play fa se wontimi ene akwada ne hwem kura no wontimi nhwe no a ekwan be so na obefa wo ni akwada ne betena ama na yeyi mimi bisa wo se da bia wo ma akwada ne se wontimi ntu wo no mutu o se e bia 5 cities na bia adwuma nyentini menya de ma na na sese ipa tu tem kakra me wa ono basa fala no kasi ko tu ni no me kiama no ono an kasa na de diska no ana me ye di na me de o ma fala no mra mekte o ma fala ko ba me se be di diska na e be ye me de Mary boso me o ma sen na de hwa akwala no e bi kwa se boso me na maintain ka me frɛ na wa send diska sister cities boso me 9 was says 0 60 cities Obwa me pacho obwa o so beto no gu mani ma titi na osika enya no kura so ahun so yiwa no obwa wa ma misika sister cities eno kura wo frɛ na me wo me kura as menya ma je se me ba se wo frɛ na sa na o ka me je se me ba e mo network ni me ba bi send this can say boso me ensa no be dia o ba duru a no akofa sister cities no no de ama o sa akwa no anu no wono ka se me ma eye Mary o de atwa so me pacho se o beto o kan sa brata what is that better no ide ofata Mary kra de medum na fidie me se won kana no ntom na se aba be di ensam ne hwe kwa pa e be fa so ama asumdua aba na akra ne hwem na ye kama kwa me fa so ne se me de di o se akra no be area school fine na attempt no ne kan se attempt ni ba on pamra na akwada no woni se da ne nipa da ye didi akra na didie mu no wono ya wo man iskasa na de school ne nkwa obewie school be ko school na de efa ho wo to we school na fa me ho na wo se wo school no ho ne ma ba omo amane ati akwada no o ti fie no woni di wo frame no wo be dia o ka tire me se ni school sam na me de danjere ne o se ni sika sam na 14 years ni enye bo so me na sister cities no asende eno kro be bla ho saa ai ma obwa na no ofre me kura no o ye me kan se o se bi nge in the school na do bobia umusa no o bobia umusa no ankasa na ye friend is saying wa se akwala no be we school na ma 3 million JHS for etwe ye se kwa 1 month kwala 3 weeks ni o se 1 month sika saying me ma ena me tu mani tu ka se me ma sika adenti na o man sika wo da bia wo sole a wo di adenti na o ba ne de o man sika ko me kaka dintia ati sare se ma me no da o kan so na se me sire me no obo mi dia wo no se ati mo kika sire me no ma mu so no ankasa e pa cho kan se na kire wo o kan se e kan se me ready na me se me ready se me he se school bia bia na me ka se se me ready se me he afra no e be ko school na me se me ready se because so we was akoran manem la menche ya o manem ma da bi me say wo se wo bo wudua ke kan sam no nti na bia menim se wo se ne wo bo wudua ne se wo kan sam be na kire wo ne bi ma no kan se ya pe no se e kan se adede eni hwan obodi bi ta adede e no se mantia enkume se ya no kan mu o se mantia me de ne mantia o na menhia de say yi ebro no ewo kuma so menhia so bia ne wadi menhia o se mantia na so menhia bosum menhia
So mentia. Ɔsɛ mentia ɛne adedɛ ɔno ana ka kyerɛ me asɛm a me ne obi a no Mary mentia na yɛ deɛ mentia yɛ deɛ wo kan sa meka asa mentia yɛ deɛ no kure ni dua de maamo na wo hu deɛ wo kan na me edua ka me bɔ no dua ne ka me bɔ na me sister ne tia me ne ɔno kɔ gyina phone na bi obete me sister ne tia me jai sala ni bi da na adede no hɔ na me free ɛna mentia so na me kunu free ni nyina wa manflum ɛyɛ blɔ no anti wase mentia na yɛ blɔ no asɛ ko bo dua na ne sister tia no na asɛ me de na ka me ba ka me kɔ me bra pani wa kɔ bɔ na ma ne sɛ ɔbɛba da bɛyɛ pɛsɛ yɛ ne wo nyina ahyia ne yɛsi nkonnwa ne yɛhwɛ kwan pɛ bɛfa so ahwɛ akwala no de wada roma no akwala ne de me de me nka sɛ me garo no an kaka nya de me sɛ me na me pa cho da bɛ na ɔbɛnya ho aba yɛ pɛsɛ yɛ ne wo tena seɛ na kwa wai ɔfata hello me sɛ yɛ pɛsɛ yɛ ne wo nyina tena se ne yɛhwɛ kwan pa akwada no na setena mu bɛkɔ yɛ da bɛ na ɔbɛnya ho aba yɛ bɛtwɛn wa na me bisa sɛ da bɛn yɛn pɛsɛ yɛ bɛhyɛ da ma bia na wo nso wo de da de ne bɛyɛ odwumadie bi hello na me bisa sɛ da bɛn na ɔbɛnya kwan aba ha mpa kyɛw tete ne ya de kaka tino me hane sɛ menim momo ayi no mo time na mo de adwuma no de ka am ya na ka so adwo da kwasi fiada efira anopa na akwasi no ndu no yɛ wa ha sɛ no wobɛtimi anya yɛn mate anti yɛ tie o na yɛn twɛn o de yampa kan sɛ Tuesday meba ebnada yɛda ase ɛyɛ no wadi ubɔ hyɛ so na biribi akokɔ mu de ama yɛn yɛda ase wa yɛbɛka sɛ kyerɛ wa mate